Yo, atiefo enchaso nkonkoma baabi a wo bia mo ne otia kenten ne asoma so kwa abedehie. Edua na ba. Nananom yedu oyoko abusua so. De ne betima kafa oyoko abusua ho. Nanom ayokofo sabre ya meka say omo no mte kokko so omte sikadwa kofi so wasanteman mu. Nananom na santeman ehye omo nsa. Oyoko abusua no nanam chese na omo ye akonafo na abusua no mu nipa bi a omo te omo kowe eko na ete omfra abusua no ho omo so kote abusua foforo a ntie fra omo se owe kofo se oyoko no chese ekonafo a omo we eko nti oba pe na yeni no wo oyoko abusua mu ani nana ekuru no no te adanse asase so nana no tu firi honom kokotena esumu a ene honom ya ocheman mu nana no ma mienu a frɛ ba ko se nana yita one ne nua nana ntwiwa nyame kane no na dwuma omta ye ne kwadwuma ene hayo nti se nipa dɔɔso a na wo se ebi so hwɛ ba bi de wo mani kyerɛ nti nana ntwiwa nyame ne nasefo nde wo mani kyerɛ betena se omo ebedu betena se no omo yomo adwen se hode omo entra nche omo si hokwa eno nti omo de esi hakwa no ene din betena se no sesan ya ebebeda ne esi hakwa eduru maybe omo yomo adwen se omo besan atoa so ampa opani na efense na nagira mo ampatu di wo manim edo mu firi esi akwa ho esan eba santeman so do ma betena nti holum na jamon petu ewuye ebe na jamon petu ewuye no na ntwiwa nyame no na oma miensa mema miensa na natwum na nantwi ene na nakwa bia memfi eba saa no ne ba pene na efe na natwum ono na otena akonwa no so ti na natwum no odiade ewo santeman so ena ni ebe owuye ne nua kuma na ye na nantwi no ono so de abusua no fira santeman so eba kokofu ono so betra abusua no ti kokofu ono so wuye no ne nua kuma ye fɛ no na nakwa bia memfi so de abusua no firi kokofu eba asumenya na afi omo fase a na efɛ na oti akenten so de abusua no firi asumenya edom ba akwa man ne ye fɛ omo se kumase no nananom ayokofo eye abusua a omo empe mojafra enti no omo ye abusua omo nware wo hokora enti no echiwade anka na de na echiwade ne nenu na mafo no a ye nti bibia ase no a ye de pe bia no na dumi bia ne yetu enema futu nenso no enye wontan hunu se oyekuni ware oyekuni ewom se ye makoma bi de esidie nananom ayokofo omo piesie ene nanatwum ne antwi na afi omo akrabo ana so omo achene bo anso ne abo akroma nananom ahyanso de yedi ehu omo pa ya botere ene amanyosem ene abotere na afi akukuduro nananom ni pa omo kukudu pe ye sanse ombo ma yeche asanteman no omo omo dan omo akukuduro sem edi ema yehuni enti no bebia yebeka oyoko ho asem bia no intumi enka akukuduro no enhye we atiefo yebe edane ho aba yebesa bebio yo nananom awekofo a na yeka ho asem no oba akukuduro a na yeka no ani nyina ne se ebra nana osetutu odi kan one anoche komfo obiri komfo echichira santeman no nananom kokuhyiaye no mkokuhyiaye no eyimfudu miensa ne kokuhyiaye imfudu miensa no na emu ensia ayokofo ayimfudu miensa no mkokuhyiaye no na emu ensia nananom ayokofo nananom ayokofo no bekwa hene a na efe nana kofidwa ye biafo ono oyekuni na afi kwa mahina na efe nana setutu ono no babeda asanteman nyina ano onso oyekuni afi adwakase kase hina na efe no nana okofo asenso onso oyekuni yebeka ya anyimfumiensa na omode omotigi achema ba afode ma asanteman no ba kone nana okofo asenso aye adwakase kase hene afi kokofu hene aye fe nso nana agyeman pomfi onso aye oyekuni insuta hene aye fe nana oduro panin onso aye oyekuni na afi dwaben hene ana ye fe no nana da akwa yadom onso aye oyekuni nti ehimfo dumiensa a omo eka omtipam ho na wo mutu sa eti adankyera no mka adankyera guye no na mu nsia ayokofo ena saa nipensia no so no emu ba ko aye na okofo asenso no so de ne ho ba afode ma asanteman edi nkunim eti a dankyera man we saa be yenhwe nkonwa a nananom ayokofo
ɛte so ɛwɔ asanteman mu na sa akan man mu na yɛdi kan no otumfo akonnwa sikadwa kofi te kokɔ so ɔkɔfo na ɛyɛ wondia efi hɔ no mu a yɛmra kokofo hene ɛyɛ ɔyekuni na afei dwaben hene nso yɛ ɔyekuni kofo dua hene ɔno nso yɛ ɔyekuni na afei bɛkwa hene nso ɛyɛ ɔyekuni ɛsi akwa hene ɛwɔ ɔkyeman mu ɛsi akwa hene nso yɛ ɔyekuni na afei pɛsɛ hene nso ɛyɛ ɔyekuni pɛsɛ no ɛno ɛwɔ akwamu asase so afei poten a ɛwɔ fanteman mu ɔno nso ɔyɛ ɔyekuni na afei nsuta hene nso so ɛyɛ ɔyekuni piaso hene ɛyɛ ɔyekuni na afei kontanse hene nso yɛ ɔyekuni fedwumakase hene ɛno na yɛka nana ɔkofo asɛm so ho asɛm no bakase kase ɛno nso ɛyɛ ɔyeko akonnwa afei sewia nso yɛ ɔyeko akonnwa na afei srɛso nso yɛ ɔyeko akonnwa wiansa hene nso yɛ ɔyekuni na afei obogu hene nso yɛ ɔyekuni afei kwabere kanyase hene nso ɛyɛ ɔyekuni na afei ayebiase hene nso so ɛyɛ ɔyekuni konwa nanam ayekofoɔ atete so ɔwɔ hwiman mu anase akaman mu ɛno no na yɛbɛtumi aka fa nananom ho ne sɛ nananom yɛ nipa no mpukudu yie amanyɔsɛm so ɔmo te aseɛ yie na ɔmane a wɔn di anim agye si hɔnom ne asanteman a ne nyinaa na asanteman ɛda so ɛte aseɛ yɛbɛka yi a abibiman mu amane ɛsɔre yɛ tete mmerɛ mu nyinaa hwe ase ama ma bɛka asanteman ko a ti nanam ayekofoɔ nanam asantefoɔ ne nanam twifoɔ nyinaa se yɛmamomo ne yɛ a ɛnyɛ adɔ na brɛ bɛ me akwan me de ɔyekoɔ abusua asie brɛ sɛ mu no yɛbɛtoɔ so wo ne ɔti akentani makramo